na ya ba pie nana akua free o wabrempon na so na same trade adwumadie no se nana no na so ya ka nana no na so ene de yi ene nana bo ha se obechire mu o hima akwa ba ya obu nana na won te say Nyankopon da Roma me ho ye pa na odin ye no na mbo ya na se ebi akam da Roma me din ene nana akua free o wabrempon se kan na me yo ba panyin nana e wo hefa fanchene bra fanchene bra de dos mu de hi baby ya me nana no mu nana se me ra na da Roma wode me dua na ya kan se ye besua de akane no na se bibia esi okro a ni edimi kan ye ko anfie ye ko na nanom ho eto da ya na ya adwenkyere ne ye koje eto bibi wo ho no nso a ya na ye ko bibi pamo eho ene baby a wo betimi adwan ato a na okọ na nanom na so de bibi bebre na wunya mfaso titu bebre na wunya no kwasa mo ne se mpanyin si akokọ a oben woni bia bebesre enti wo ben wo na unya de obe asana bi se bibia bi me hu si ahyehye ne ma pi yehu ya hu titi nuanu mu pi wa ha enne butai bei era ye hwe ni mu ne woni se ye nanano na omunuane a na omudin na hodin na emomotna ase nyini nso che a omo anye ayarefo ene abofra ketekete ubehu say na adabrujo so ti ase mofra at the age of 18 no started no aphrodisia eniema bebre na ekoso ye nuane a yedi ni ade no eno ka ho ene masa aniema ni nyina eba nti me fasa akwanye so na maka mo bia ti se amamre no wase ye ko school no ja mo na ko wase culture is the way people live. If say culture is the way we live, and not to say me and Kasano, everything about me, me culture. Meda, me sorry, me bibia, we shall be a no mamma mereno. Enti me duane me din so kama mamre ho. Enti mama anya ntome franko a, mama anya enwom kro esanko a. Na mmom me pese ye duane a ye din so. Me kama brabo nyina efa me culture ho. Enti nana minim se oni afika kra wada oma de obeto ye no eni eno ane wo ho ana asesa bebre efa mamre ho bebre ene kwa na mamre no so obi pa mamre pa hu a agi so oba ahemfie nko a ena akwa yese amamre na koka ahemfie ye pese ye na ye fe na ye de me pese obi a obeti ene wo hu ene ye ma no abefo kwantempon no obi a kutabi enti minsuma ye ne se mefa sa kwan wesu na medi amamre na wura ye manu na ye wo mo fe wo de se opi abonti abo hu se mesiesie me mai bi me nananom bebre ho me pese obi a hu sede ya amamre sitie me pese o me proud of babia mo fe nana ni pasi susu se amamre ene nyamesom ebo abura oda ma se na beka fa ho ye tama Kristo mewu ye no na ye Nyankopon na Nyankopon no ono a na ne ye nante ansa na Kristo e ba biru na Bible ma yeti ase se Kristo ye Nyankopon ba se o ye Nyankopon ba dia odo jana obedo ne ba enno ena me hunu se asensusu ye dantem nanso odo no ye ba akopede de nsunsu ye nyede ni ye wura Nyankopon no ne niema a wo hihye nyina se wo ba ya sante ha se ya mamre no ene ne ye pepepe wo se oba bu ne nsa se bi se bi onko be ba ho ana se ye kan se wa konfichi ontradomu na ye wo nsunsu aso nti ana sa na mani na eba eniema bebre ena na ekoso enti a na ye kasa baby wo hono ma ensuo kwa yesi yenku to da obo hu se kuro no we ko two na ensuo na hono ti ese ye de bi to na ensuo na gine na efin de na ase fin ne na nkuro ni ade ni nyina na ensuo no etwi na edeko se yansha anase yanfa o hye bi anto nipa so a nipa bi ntia ase na no nyansa eno ntimi hu ne se no kwasemuni yan asofo no bi esu sise ya mamre no ya abosomsem isan se yese nko ho bibi beto ampanso obi ko na bibi ato bibi beto na se so pe bibi ahu na mdi kan me se ensuo na ye honhum nso na ye adwuma bia
ya shamra ukro no Bible kra ka wo se de mo hye wasase so anhye wo so enti die me asafo amwom enhyehyɛ amahye ne nyame asom enti wo ya asafo ba na bu so obu Nyankopɔn ale asɛm so enti kro no so ya hyehyɛ mra sei na se wo bu so obu Nyankopɔn ale asɛm so sanity Nana ko ba se ne nipa ba wi asese ye se fa mamre nya hwe ya e de ne besi ene ubohu sa abaya na oro no ho no ote social media ohu se hwe tworo ne se kira abofa no kwan ho fa so nyina wa ofiri ho ye na nanom so se abofa ntitini yie tete wo mani yie na omumra menyini nya mpanyimpa difference wo dabi adekro na enti se ye di amamra no so ofia nka so for kran komo mre wa so de ana meboa good enti difference ne de ebi ni nyame asem na nanom di so enwa ne ye de nam nyame dada na ono ame ne nam enti de ne be ka che ne na mafo yi de be ka che o mu nyane se se usuro Nyankopɔn a udi na hyede so ye nananom no yesuro Nyankopɔn na nniema a ode ma ye bi idinini ebi ne se ensuo ya meka ho asemi obi no obi agya ne nan na ode ku obi fie ensuo toilet no wotwa gbata no ode abetum che se saa nyema nyina ne mafia ha ye ma yenim saa fi no wo ma obi akonom no wayare wonim se wa ya fa ho adi but oboa ubehu ebe kakra na wo ma yare a eni adu na akobo obi eniema masa na ekoso mo but munim se saa fi ni niema nketikiti bi amoye ne ya abrabo ne sa na Christopher bi no se ye mfa ne kan ne yakonya ota konya se wonya kakra oyene no kwasa mo ne se senga otimi chiri mo usime nya kakra bi ti se bayi no bayi na bayi nya de pa sa no me hunu bi oh I see ene ma me kan se yes ye mfa ne kan ne yakonya ye na nanom se bayi bayi o bayi bayi sa bre na ye na nanom ewo ho na Kristo sumo ma na sa ade no na challenges bi ani tunya na ya de pa o fie na de bo ma ho ban minimum obi a wo so no eja ta anadwo wesi ne baba akopɛ wo mo gi nchini sauti ase obi nso kwa asɔre otu bayi esa ekoku ne ma ono a de ne ma aware akɔhyɛ boase ɔkɔ asɔre nti difference ne de me momu de metimi edi makonya abra me ni bayi me gi Nyankopɔn amesom ni di ono na de me firi me de me fe de me adu de me du me nsesa ahwe o mabrabo de me wɔ ne dada no ono anu ta na kwan ni papa so gya wade ne sere obeto ye no sonso ye wonte mo na se dada na e gina mu ena huzi entimi ngware ene ye ntimi sanse me se me program me kyerɛkyerɛ ne ma bebre e kwan na ye na namfa so gya ware aware anka sa ho sa wo kan ba wo se so wo hu oba no na sa wo pɛ no wani gina ho o si kofie ko hu na busuafo ade wo si kofie ko hu na safo o si kofie ne ko hu ne na ne naja wa gasa sorry wa gasa sofo spiritual father o si ko hu ne na ne naja ne tua wabo ade na anya kwase abuo sa na tworo ne kan ba cha wotimase good enti ye enne ya ware no akwakoye nzembi esan se enne ye yi maame ne papa se ne ye firo oti ase enti no kwase muni me pese me hyehyɛ sa ne ma ye de nyina nso beka ho itia wa me bi sa ne asɔre akodwabo na se ne se me ye ba ye unse studio wa ye studio kama ye wura bɔ ha ene asante edinkra hodo bɔ ha de na wo kan fa ho ne de twato de me kan ne se ye wura na daroma meja me na nanom mabusuanya ba bia ate mintimi nkwa abra na daroma ne awusuo eni machi sanse ni sunsum no ene tamechi enno ene ma me ye kwefi se ni sunsum wodam ha bibi bia me ye bia ebekoso yo ye ne nana akwafi ye wo rempon na etwetwe nkomo no wa ye studio ha ntimo nsentwerefo a moniji abamani amane ho bibi kire wadwambra nana so na onkyerɛw na wanya bi aka ye pese nyina bɔ ya mamre ne amane ho dawuro
edu abi ne pono to wo ba nko a obebi kwa ama wo edem ha bonya kwa ba ye adwuma na se bibi kire wadwen so a mpani sie nko bi sabrewa na nya bro bi ase Nana Akuafiri ye owo abrempon oyima pia o pia that's you that's him